na wo hwe ena afade na enhyeda enye fita bebre tuntum na di ahini ewom enam sem Otumfuo Osei Tutu abebio ne abusua panyini ni mpon eda fam a che se Otumfuo abusua panyini ekwa akura enu nti se de ya Akwasidea bia ye die na nka obia ehye fita ede kire anije a ye wo honom ye ntimi nya ne sa etuhwe mi mpo mafade ya utimu se Asante man afade kakra ewom ena tuntum so ewom ena nananom bebre ede ahye ewo Akwasidea ya ye die esom enti mobeka yen ho na ene yetimi adi yen Akwasidea eti NYANSAPO TV etiefo mo amaso enkwa na muntie ye wonioma bebre Adeakese ene medamo ase Samre Yera Otumfuo Osei Tutu Tosubi Otembe Nika Urusuo also na eba no Yera na eba betrase Ote Brawi Nika Urusuo Asante Mewura ai Aoba betrase na Akwasidea de Yera betrase no be som Asante amamna ne aba ne sa peti we ye ba Yewura oni abrafo nko a na esa sa wonye brani a wutimi sisabi a wutimi sabi Akwa beburu wati brawi nika wiriso aya Asante Mewura wona aka se epura na epuru uka se ehia na ehie esem se jata ne wo wona nitisi a yentimi no e friends amampo ai wona obi ntimi ka o pra akokra wonso bosuo ene wo
Otumfuo Osei Tutu ababio Asante mewura yewura ma adetoche eburu yewura bia Asante makwa so